Good evening, good evening. Mechache biara ene anwumre. Onua dofo a ubehume video. Ma di ka chosa afuwe 2026 we no. Wa woni bebre. Se wo pa de asua. Wa wo pigidie bi se wo be ma wo ho kware no. Me se ye besua de. Onua adofo no yesua ade bi afa simple ade bi ho. Nipa bebre etim kase nipa wo nye me hwie nipa obe na atima ye me kire wade bi se wadamfo a wone ne koba betim ase wabrabo bia wo firi ba bi kura wonim no betim ase wabrabo wiase a ye we no me enu ne ye very dangerous awia ya brabo se bi wo tumi bi ne opese ode jiwanim onyam bi wo tumi bi na opese ode se wabrabo a gwamma wani anaho a wobeka se woye sofo woye nyame nipa so nipa le betima diviti wo life adidie eya ade a eye very dangerous ese ye hwe ye adidie mu ye bitin no aduane firi ni fie na ode abra bi nipa ne gi aduane ommoso mpaye wase we ye madamfo we ye me maame we ye menua maame papa bitin ne bi to nsa didi ewo ayewa baakum chense baakum bo baakum oni no didi no ommom paye hwe bitin to yare ma bi bitin jipi animonyam etinde noma bebre efa so eye nsa woni bi eto nsa adidi aduana bi di abrawo a wodi otinde je wanimonyam binu minsuo wakapo kra no osi wodi amegini di onu wie na ode de aka ma akosia adwoa kwadwo kwam jinsuwe nom woni se onu dia anom binti hwenim maame akire na ode ma wo no obetindi age wanimonyam obetindi asiwu nshira be kwan obetindi ase wabrabo lot of things ewo wabrabo enti momme hwe ya na montuo a yetu ho yie momme hwe no ma aya na ye nambi kwa so ndanim ode sofo we abom paye wo apple so abom paye wo nsuo so ode yinshira nsuo enti ode ama wanom nsuo na wo no nye no wodi ya wani wo se oyinshira nsuo bia wo yedie na ode age ode ase wo no ma bebre nti mesramo moma yentu anamo a ebeboaye se nipa abekọ ba bi kura no benya nye kane yenka wuko bi fie kura na nko ma wunsu a nye se wonom woni se wotu kura ko bi fie a enka wo kwa na wunsu wo ho waduane a wobedi kura benya nka ewo wo nkyere nipa bebre abraba ase nyina bebre gina sa no ma ne so moma yenhwe ya didiem one de ye nom eyie bi wo wa wo ne nto nsa on ma wunsuo ma wo no nyoba nsuo na wo ne no no ahwie bi wa kapum ahwie wo ahwie bi wa kapum si wo ba mo se odie ni si wo no nko ade otindi ade tum ewo honhomo ma wo nom nsuo na wo ni hwie wa hwie odie ukita wo different cap okita different cap but that se wo ne beneso no nko ade bi wo na nikra se otindi jaya ade tum mama ya dwene na wo pa me se wodi machi ya ebesua de 2026 ye next time ye be ko bible one hon konkon mu amamu ya Christopher no mekire mu ade bi afa bible one holy spirit one nuoma asofofo timiye what is hon konkon ti mu a okwantru a sofo okọ asondare ma ko preach ya what okura bible let me tell true for you se nyame afrewa Bible is the out of the God message. See, nyame call also a Bible is the out of the God message. Nyankopon aseminte Bible. Before we be kwa so do se urade kasa chiro. Uko ura so nderi ho a. Wo bia kobo kro no na oti aso nderi ho saa dana. Bible ni se nipa na kobo kro no. Bia koku nipa oti aso ndema Bible ni se nipa koku nipa na betra so nderi ho.
ba wura hɔ a ɛna Holy Spirit no ɔbɛkasa akyerɛ wo ama wa preach afa bɔne na nipa de kɔdi ho yɛbɛsua ne nyinaa mebɛkyerɛ mo sɛ nyame wɔ tumi ɔnkɔkɔ kasa ɔnte Bible ne Bible ama bɔne ade dodo awudie nyinaa wɔ Bible monya abote na montie me na wo follow Bernard Asante wo bɛhunu Nyankopɔn animonyam ɛwɔ afi a yɛsimi awurade nka ho ɔba ho bae ɔhwɛ ɔso wo abɛnyama sɛ gyine wawo so ama wudua na asua de afram na brabo bɛyɛ sesafoɔ 2026 ɛyɛ da nyame nhyira wo bye